Jack, wote me ho asɛm aya na wanya bote na ade biara ɛnamba no ba no ɛyɛ papa de bɔne twɛda mpo Nyankopɔn abɔde a ɔbɔɔyɛ no ɔbɔde tutu nti wote me ho asɛm a aya na wanya botere ɛyɛ papa ɛne bɔne obi bɛdɔ me obi bɛtam me ɛyɛ nɔkorɛ sɛ mpempem ne nyina dɔwa mema wodie hwɛ mara yɛkɔkye Yesu Kristo no obi ne mo pere sɛ nka yɛngyaa no obi nim so taa no saa ne te ɔbaa ne barima ne nam ɛse ɔde tɛtɛrɛma ne kɔ nanso ɔduru baabi a yɛ na ɔmo ko ɔma mekate kɔka wei ɛyɛ na ɔbo kuro pɛpɛ wase nea ɔwawae ne po ne ho nyɛ ne he sɛ nea ɔgyina nkyɛrekyɛrɛ sɛ ɔmfa nsia no hwɛ ɛyɛ abotare ɛnam ɔdɔ nti no mmɔrɔ no ma yɛ na ɔmo namba no ba no hwɛ hɔ ma me nti no ɛna atwe mmienu nam anyɛ biribiara sɛ wompɛ sɛ metwa akɔ a wo so wontwa ɛnkɔda kewo ɛyɛ abotare nea ɔbɔɔ no kwan no yɛ na wo nsuro so nanteɛ ɔnam so a onim baabi a amena wo nti wotu mmirika a yɛ na wo nsuro ɔdraba ni a wɔte kaa mu no ɔno no onim baabi a break wɔ wo a wote akyiri deɛ accident ba wo ka a ɛyɛ dede bi na woyɛ ɔno ne kura ne steer ma meka na menkyerɛ ɛyɛ abotare wote me ho asɛm a ɛyɛ na wanya abotare ebia na sɛnea woka no no na madɔfo so wɔ hɔ hwɛ biribi ankɔka papa yɛ na ɔngye tarara asubɔntene obi nim baabi a nano kɔ Jack nanso da baabi a yɛ na ɔtene saa ne teɛ homa tentene so yɛ na ɔte kɔkɔbere nti ɛyɛ abotare kwabara mete wɔ medwene me ho mempɛ me ho asɛm nti na Nyankopɔn bɔ ɛnsa ɔbɔ benkum ɛna ɛbɔ nifa biribiara na ba no ne ɛnyɛ papa ne ɛbɛyɛ bɔne ɔmo a mo kyi Yesu Kristo no na adɔfo so wɔ mu ananka ɔmo nyaa yanka ɔmo bɛgyaa no saa da wiase mu teɛ